Ayefo yemamu nyina akwa Abibirem na yemfa mu emra ebosa ayehye mu no na egusu ayedi no ebetumirika na afi no yatoa so na emum no subscribe na like na share na afa amame efishampi mienu ne aduonu baako na ani egusu ayeka na de abesi anim ne ewura efishampi mienu ne aduonu mienu mu moma yenko na yenkohwe abra opumso Otumfuo se TUTU odi ne finsi a etoso aduonu mienu abra Edene tina abanwa so yenko ne yenkohwe na yeba yebeto Otumfuo se Akan Afaso na ato Asantehene sure se enfie aduonu mienu nie so bensa nifa sure ya bin so mensa bonkum na bia bin so nsa bonkum oyekuso ni sisi sure ana mde mesi abanwa sikebia so ansana sure for se ansana na sikebia na Asantehene ma sure sikebia na Asantehene ma sure Mase for so kan wase mi na ewie ama Kumase for kan wase mi na ewie sure ija Kumase for ani sure for jina Kumase for ani kache kontreni akwamu kache ballo ni abontem kache nifa sure kache alwanti kache benkum sure yoko kache chidom ne meja ene ne ma jase sana me kache na Asantehene ma sure kache na Asantehene ma ta me de no kure ne me se na be ya Otumfuo se mu na mo ka se me de no kure ene me se ene be gua Asantehene sure Otumfuo se fie aduonu mienu nie sure na ya sa Asantehene be kache me so wa yesa Asantehene be kache no preso wa yesa so sure me share for ma Otumfuo so share be ma Asantehene sure o share bo ama sikadwa sure on na de me ba enti no ni bia me be yo sikadwa de on de ba enti no ni ma oba bidie yes me ma Asantehene mu mu aseda Otumfuo so yes o ma Asantehene eni mu ase de biara da sure yeah wasam ye bia ma Asantehene pagya ne ko na ni bia me ye sure so yes Asantehene pagya na ko na ni bia no obeye sure atia me ba afia ha na ye den Otumfuo kan na je mo ba fia munya munim na ye den sure Asantehene kai sure Asante yenkai Asantehene kai Asantehene kai ene mfuto no konti ewura fi sure no e ba na aye na nyina na eko ntine ewura fi sure ba me hinkwa ena agufombo ebo awe me da bi me prince a sure so ba ye ne hinkwa na agufom sidabi ompre na mane masa sure mfuto na nan mo ba mfuto aye park isu ba bia da wo bia ni ha sure na wo bia ni wa park na mfuto ba bia e mfuto Asantehene ma ba bia otie na bi ni ho na Asantehene ma yin ni ba bia otie sire de sitie sure bi di se bi ni nyina bi ansa Otumfuo se de bi ti se bi ni nyina bi ansa sure me betremu na nya me sigi se mi wi ansa me sam si wi ansa an maba so if you are better than any no so kwa kwa se de bi ti se mi program ni ansa na maba sure eno na me fitia sure ana yewura Asantehene odufri ase me ba ye sika ni e de hwan fie ni akwaje no Lands Commission sure ere bi fie no ti se mutuna ni Lands Commission ene e kwa akwaje so me busmen kuna busa sa dencha sure kedjo so busmen kuna se adenti ene o se basa free na ko mama ko jiska bi me amefa busia na mabusa asempro sure free na ko mama ko jiska wo bi o me amefa busia mu da bibia e kire no matumbo ase na mabusa asempro sure ana me fitia se me amepa me busia na mde ye pia asum pia ana me abai ko kan ho ase sure no ape busia no anzika
no de fie ye kwakra ansa no ne amayaka wonse sure ni nyina kro no na me ho se da bi adesua so hia me ni sure chino wese da bi o man so ha adesua so ehia no sure e pa be ni e pa so e be sure say tap debi to aye de be hwan kola na media to enwuma ni ni pe bo am ye nyina ya bo ne aye sure so twa to bi to na ehwe na bon kora no o mu masua no nyuma se bibia e betimi akoso sure ya ma ti wo ha ye ni pa bo am ya ti mi atoto aye approach to abo cheje mu nyina ye bi ma sure na bo ama ni pa bibia abo approach na doto bo che ye ono ne ba nya ni o nyina abo aye ma etimi sure pa wudu nyina sure man kora pili pa wudu nyina nya Asantefo nko a etima hwo sure video me ba ye ni media mane na nsem pi wo court na nan mu pi nsu ni ha nsem basa sure ba ye ni dia mane nsem be pi na kwa kudi court na nan mu be nko nya so na di na ho sure na am te be ahini di asem pi afa konwa bi aho bi ye kana ni pi sure be da ahini di asem afa konwa bi a afa ahini bi a ye kana ni pi sure na wo bia na se mo dia kwa ba mu bia nya ba mu court na ma wa hini me nam de ma o ti fabra me en siesie asem sure na no nyina obi a dia asem kwa ba mu court bia na ba mu court na ma wa hini won sa kire aba mu court ne mo sa kire Asantehene ti mu nyina na mu fabra wa konya no mpanyin se me na me na de na court na ko campaign sure o ke nyina na se kire ne se wa konya ho mpanyin se won de court ni onim na den na court na ka kan sure kwatra so wa Ahafo me nam nim ba bi am de ma sase a kwatra so e wa Ahafo no wona ma o wona nim ba bi kura o de ma o mi nua be kwa ba bi am kwatra wo be kwa wo me nam nim sure be kwa ba bi o kwatra be kwa ono no onim eye dan na mama ndi asem akokot ne court akam sure o man di asem na kokot na court aka amana yi e dia hinni e dia me ka sa ha na wo te kan sure ni tini enti ha na wo se kan ni ni ba bi so ni ade mimi ni Asantehene kokot sure ni bi so no mu de ono ni nua panyi na Asantehene e kokot na mze hefa ne sure ni fa ni am bi en sha yamra sure ko shi o nyina e ba e ba e nam ka che za won twin pa Asantehene kokot wo akonwa no ha na de ma onyo no a sure na se o ba no so wo akonwa no so ba ne ma Asantehene won ti fa Asantehene kokot na bonia ya ka de Asantehene ya na ade na kokot bonia ya ka da bi Asantehene peja na fa no kokot na ti ko ko na amra na mi ti asem pro se mo fa ni nyina ko yimra na mi ti asem pro ma konwa to ne ko se wa man fa na konwa to ne ko ni nyina ya pin so aka pia duonu mi edu ya siesie ama so bi aba ni nyina ya pin so aka mfia duonu mi edu ni ya hwe SCC ama bibia ya boko na ni so te pe ya no kure na wo se ya de Otumfuo se ni nyina be ya se na wo ba fu so aye no kure ene mna yi woni obi aka asem na no kure no ba wodi for kra wo ti ase so wo se ka asem na no kure ne ba to bo ase chire mu sa mpa no kure na abeda ya wo ti ase sure kan pa wo na ni hine anya wo na ene didi hine kan pa bo ni hine yan fa bo bo eni hine sure ya dia ma onu sisi nipa tumi no ya dia ma ono ya fa sisi nipa sure nipa mi enu dra wanim wa ko a wo hine wo panyin wo mu nyina ye dra wanim se na na ne wo sure mi ni je ni wa ko so yo ni o te kunya so o mu nyina je wanim so na na edi kan mi hu mu o nyina ni na kan no kure no mu sa pa no kure na ka sure eni obi nya amane na sa pa wanim so wo hina kan kure ma mi di fa ka kire no sure no de ma wo so ma me no obi nya asem na bo wanim a ne so ma me ne de nya hwene nim na ka kire na fa no kure sure ma hini e peja Otumfuo se no ene ma hini peja ya nye ne sa dia sure se ya nya ne sa ahini ebegu sure sa mani ko na nya gidie wa hini mu a ene e besai ya sure sa mani pana nya gidie wa ahini mu a ahini ebesai enti fia duonu mienu ne mo kan so na me hwe ni mu na me no obi na me nta bi fia duonu mienu ye baba e wonu ka asem a onjo obi ani mo no bi enta bi no kure ye no ana mi bia o sure woni akro bia no me sere so adamfo me na obedru me nim bia me nim adamfo sure so ni oni na sere so adamfo no Asantehene woni mi ni adamfo wonya bedru na nim a David ni adamfo sure ya be dia drum rant e ne mo me trans Asantehene dia ka hu se me nim nim
So no be dia go say na nti ne mo asem beto ne nim na be gina dwom dia David onyu asem na de ne nim no fo owe no aka Sure. Minister no ho asem hye mutimuda. Ma ofia so minister no asem hye ewura trimuda. Sure. Mo sa obia bofo abeje nam di tia woda. Sure. Bia bofo abeka je no di tia woda. Sure. Munya munim se me hu wa asem kro no meka kra ansa na asem na ba. Sure. Wa munim se munya o hye wo hu wa asem kro no beka je ho. Ansa na asem kra ba. Obi aka ho asem hu am hye we abeka se ko pere ne buza no. Sure. Beka ho asem je no o se. We asu eski Abeka mwase si ache iti kora ne bisa Nemo ya na de mu hu no se ba bia metia no eniema bi wo bi hu no tutu mu kra sa no aba Munti ka hu se ye wura be bi otie ne nsem bebre wo hu sunsun mu ansa na eti na me ka na ho po no me hu na sa no aba enonti ene wo ka na e ho po no wo hu ansa na na de ama me wu ne bi ade kra ya ma no nananum ye ni bi Asante ba di sikadwa ma wo wodi ama o sikadwa nyina wodi ama David ya no pe mi ba makra no ansa na me ba ana ba betina se wa kresi kadwa ansa no ba sure ebe eyi baba nipa mi enu ba mehu ye na nka me ka meja me nka sure waso otuo nyina eyi ba nipa ba mi ni biase wo ezo nka aja me kan we nyina me ehu sa Otumfuo se wo kan we nyina me ehu se yemfa no kre se yemfa no kre sure me na sunje Asantehene nkosoma ye yemfa nchichi o me na Asantehene nkosoma ye sure masema me pe nyina ne no kre Otumfuo o se sisubio o se na sema o pe nyina ene no kre wo dia wa ya wudru mani maka no kre ne se wa ye sure ndi ade kro no wa ya se de muso e ka kire mu no wudru na ni mu a no kre ne se wa ye sure that's why ya asem ni kukusi anu aka no kre no nko am be hunu kwan am de be pa so sure man ni mo ka no kre sa na wa ya mpa asem ni kukusi unkwan kra o de be fa so ba ma no to Nemo so onya so amekomu a mehunu so ya na wonye Nemo obeji achiye odwom se wonye dia obekomu a no hu so ya obum sure mananan nyina hu emo ya dia boa mi nyina ama bohine wadama monyi fitiase me ne wa edi bibia ma ya dia boa mi ama hine enye me nko ami nyansa anam de Otumfuo se obaye enema bebrebe a woye apanya hine nkuntu nyuma enema woye asudwensem a woye nyina no obaye mo so no nsa no ba mu nyina mo boa no na mo no timaye baye Otumfuo ya de me ne me hempu nyina na ya de boye wurade Otumfuo ya de a na one de hemfu nyina na boye nyina ba se nyina ka eji amotimaye boye ba si ato so ne ye boye de si ya de de nyina mo mo me menye yi sure se to ko so ne boye de si ya de padia ne mu nyina mo mo ewura yemfa bi pamwa no onye menye yi sure de ya na ba no se Otumfuo hempu ne bi de ya no mo ha adwen we wo bi asa ase wakoton we wa koye se ni e bo charge basa sure finance to bi na ne ba no so nananum dotie nananum hemfu bi no o mo ha adwen obi asa ase yakoton asase ba ko yakoton mani pamie no sure ya na esa ti ahini akọ ye no bi na esa sure mo mi nyina ya fa no kre sure wasentie no mo me nyina fa no kre uba ye so na waton won sa si nyina dia na no nche se ko chinchim grofo je asase sure ba e akonya asase da oto nyina eno nche se ko chi eto no nsa na jomu de ho abe obi atona asase efie dunum na da ho uhwiehwie asase da ho me ye reentry wa sure na ba na asase ato oyo de bi ni wo no obi di ato e da be fie dunum afi na hwiehwie asase mi sa ba asase we entry so wan ko pen dia ne dia na musa na so be ye den sure wo ye rent so ni pa kura na ne dia no wan ko pɛ no ene na nka asem bia na oni obi ahyehyɛ ho wo si Sunday ade adi echa ko na ne nsanka na wa ko koton sure oni obi ahyehyɛ ho se o de krata ba ne nsanka enti no no gyina so no kokoto sure nyine ko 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 to asase wo no time eda ho ye so nyina eda ho bepim na ya anton da sure ni ko gufu go oton sase no time da ho sa ade nsanka da edi na so eda ho afro ni afro sure sase ni da wa
Pony Akron. So, I have my area to Norton. There's no country, not. Now, Nana Dija one get on the bay. So, Nana Dija, for Sunday, I can't count. Oh, idea. So, Anonymous one made the committee some mammoth. Nananua, 2 for the committees. A farm at Samujiska at that dance. So, was a fire, send an Jiska at that dance. So, a farm when you are not more theatre. So, when you are not more theatre. Move could give a quapa, a party and a moon, no more than some. So, I could give a quapa. If you are talking the moon, I said no process. I wasn't out to me, not yet, 3 million, not some number. I said out to me in a Modecano. I feel some idea 3 million as some number for my. Now propose to be Number 4 is Sumo. So, your Momudio, yes, I'm Otumfuo on the Akan. So, and I made a little. To be able to say yes, I'm Otumfuo, the Akan. So, There's a main market. I said, the young could do 2 for any. Vacuum on some people, they are got 2 for any. And room and him only across the Abobo. So, my senpai said, I got 2 for any. Now, should know 2 for any when the Pacrono, no dear Bobo. The Nina, Mommy and Sassan. 2 for our 2 for Nanum, Mommy and Sassan. There's in fear to enemy no wire. Yamadama, a tear to go away and Mommy and Yen after him. So, fear to me. Otumfuo aya de na mfie de enimu. Ye momo dran ye kama. Afani munyam emra na mpega ani. So, ya me kan na se munyina mo me mboa ma hini nya ni munyam. So, kan se nyina mo mboa na ahini ema anya ni munyam. So, na bibia du no me nui. Ya me ani ke dua daruma na so du sa be. Otumfuo se mi onyankompon ani sikadwa ene erba bedu sam pempenso yi. So, if you are here, the Nanum be a free job. Me charge what a family and in NYANSAPO and Asantehene. So, coupon another room and on my hotel, my contention and let it down at you. So, and I say, Cassian at the moment when I'm coupon. So, Emamuya will say, Asantehene. So, don't matter how. Now, so they are bonus. So, quite Jamiazan, my something what you is and never to know. There's a woman who will call Otumfuo so odanani mase odanana made shiase odanana mahe ase odanana masofo na chiame na ekwafo munyira odamunyira asho so wa
arefo se we de mo ankasa mohu mani so ade opem so fin hia duonu emienu obetena abanwa no ankasa eso se Asantehene no afi apem ahankron aduokono enkono no eno ena wo shefa ebu odwadata wode yaseda chejenche ede ma Asantema nyina empanyufo eninti ni atwetwewuru chidom bonkum ena afi fekuo hodo nyina no woda won mase na afeyi no mamponhene na no se ebu nso a won bo mmode na afi wo so ne nsa na wode ne si abanwan so no wode yaseda chenchenche ede ema no ho nemum ne nsema wo kan ye no baabi a eto NYANSAPO ni nyina to yasom na baabi a yesa pese timu biem na won so bestie na wode aye adwuma pa no o se entena ho enkasa ye twen Asantehene won so usum na oyobia eyeye moma yenye ye ho mema wo ba nanim a won patro na won pa kohwie ompo obi oye hufuo asam no wo beka na de wada sinipi na sinita
naka nneema bi a wɔkan ya ɔbaa ya ɔyɛ yɛ no no anaasɛ wɔkan yɛ no no monhwɛ wɔsa ɛboa de tudwa sɛ ɔbaa yɛ no no na ahensam ne ade a court atentwe ne edie hɔ no ɔtena ase no wɔs na ahensam deɛ ya de na agya sabia kɔtɔ ebi kura wɔ no kura no wɔ mfiri kurom hanom no na wɔkɔ akɔtena ase no wɔkɔ akɔdi ahensam wɔn mu amamre ni ho abakwasɛm abra me na me ya amamre ni tie no me wa ha ɛwɔ se yie nsase ni sikasɛm a na wɔ se ba manhia a no mo na wɔ se omutu a na mo kɔne kɔgye ne ade nyɛ hunyai me ya me hu kwan me fa so ye bɔ mo de ne wa yɛ nsiesie ɛwɔ manhia ansa na wɔne abamu mpemfo kɔdi nkɔmɔ ɛwɔ hɔ no mo amen no so ayɛ nti opem so ba yeye no na sɛ niema wayɛ ɛne abrabɔ ɛne wayɛ anwumasuan so wɔkan ho asɛm wo mamure fikura apomuden wɔkan ho asɛm ɛba kwadwuma ne ade a wɔkan ho asɛm ɛne niema bebree a wɔde boa sɛ ne bɛ asanteman etimi etumpɔn no ɛno na me no mienu yɛkɔ ɛkɔhwɛ yɛ no nti wadaroma yɛntie na sopem ne yɛmfa nyɛ adwuma sanse santeman betumpɔn Ghana bɛyɛ yi a egyinawo me ɛne yɛ nyinaa yɛ so yɛtimi asom ne yɛkukuru na yasoa na ayɛ fɛ yɛdem ase yɛdem bɛsi anom bɔ mmɔden na subscribe ehia me pa like na share na yɛntoa so da bi yɛma mo ɛne hwɛ medin ɛne abusuapani owusu adum